Abusuafo me mama kwa babio. Ene de me de mo aba ejade. Ha ye ejade. Se wo hwa ha ye ejade. Anase mukase. Ejade ye baabi a ye noa aduane. Ejade ye baabi a ye noa aduane. Enti me de mo wura ejade ha na ma kire mo eniema a ewo ha. Yen sha se mfiri ha. Wei eye adeyam afidie. Adeyam afidie ye de yam eniema. Enti obetimi de wei ayam meko intos akekedru ene sa eniema ekeka ho no. Enti wei eye adeyam afidie. Sa adaka wei eye adaka otumi de wo nchensen ene eniema aka no egum. Ebi nso wo soro ha. Sa wo hwa ebi nso wo soro ha. Enti otumi de oniema a ewo jade no otumi de bigum na wo de bi nso so esisi soro ho. Sa wo hwa soro ha ya ohun se enaka ahodo ene kenten ewo ha. So enti se eba sa adaka yimu a obenya nchensen ahodo ene kruwa ahodo ewo wei mu. Enti sa wo hwa wei eye kruwa. Wei kruwa ketwa na wei eye kruwa kese kakra. Anso kruwa wei de esopa wei otumi de wei enum nsuo anase otumi de nom tea na yewo sa kruwa wei zo ho. Ye frɛ wei tafra bottle anase preti nti ewo Asante Kasa mu ne yeta ka se waso aware a na wato preti. Waso aware a na wato preti nti se waso aware a se oye obi a ogidi se wadru baabi a waso aware a eje se waso wo sika ewo botom a wetimi di ato preti. Enya afi na obekọ na wakobo mmokọ a boko na mvo ho na wakobisa se o me pepreti me pechensi aye aduane ne ade da bi se waso aware a na wato opreti. Afi yemra from wei sa ade wei wohwemu a nkate na gum no wei yefre no nkate ewo sa ade wei mu. Afi yemra ha ohun nchensen ahodo a yewo ha wei nyina ye nchensen a ya hohuru mu na ye de esi ha. Nti wei nchensen na wei eye chensitire wei yefre no chensitire. Wei eye atre wei yefre no atre ye de atre edidi ene yewo wei yefre no kwantre kwan no efri nkwan mu nkwan eye soup ena me ka kire wo se wei ye atre. Nti kwantre eye atre a ye de sam kwan nti wei ye kwantre. Ye wo kwantre wo ha ye wo edinam amhwese menya edinam amapa wei ye frɛ wei edinam brofo kasa mu no mo frɛ wei fork wei ye frɛ no edinam ewo twi kasa mu edinam. Wei eye eta anase tapori ye de twimeko ye nkona me nkyerɛw ayewa na memfa ayewa na memfa nkyerɛw. Nti se wo hwɛ wei a wei eye ayewa ena wei eye eta anase tapori. Nti se wo de meko egu wei mu a na wo de wei onsa no umia so a na wo de twi ye wo afempino ne aduonu nan mu nanso Ghana ha ye da so de saa ayewa ene eta anase tapori edi dwuma esane se sa wo de wei etwi meko a ne de no soronko sa asem wei sa wo ka kire broni a onyi ni Ghana fo de yete ase esane se meko a yetwi no wo ayewa mu no ne de no soronko wei eye akekedru
akekaduro. Afi yɛnsan kɔ yɛkyi. Ɛha ɛna yɛhohoro nkukuom. Sɛ wohwɛ a dorobɛn a nsuo no firi mu ba no. Wei ɛyɛ dorobɛn a nsuo firi mu ba. Sɛ bebie no wɔ ha a wobɛhu sɛ nsuo ɛbɛba. Wei ɛyɛ nsuo. Ɛna ɛfa saa dorobɛn wei mu. A na wode ahohoro nkukuom. Nkukuo ɛyɛ nkyɛnsee a yɛde di mu a ayɛ fi. Nti sɛ wo nkyɛnsee mu yɛ fi a wode ba ha na wabɛhohoro mu kama. Nti wei ɛyɛ sapɔ. Wode sapɔ yi ɛne sɛmina. Wei ɛyɛ sɛmina. Nti sɛ wohwie, wobɛtumi ahwie sɛmina no. Wobɛtumi ahwie bi agu sapɔ yi so. Sɛ wohwie gu sapɔ no so a na wode ba ha. Wobie nsuo no a na wode nsuo gu so pɛ. Wobɛhu sɛ ehuru ɛbɛhyɛ aseɛ aba. Wei nyinaa yɛ ehuru. Nti wode ehuru no na wode aba na wode abɛhohoro wo kyɛnsee no mu kama. Nti ma wohoro adeɛ no mu kama. Nti sɛ wohoro wie a na wode abɛsia. Afei yɛmmra ha. Adeɛ a wohu ne ha yi, wei saa adeɛ wei ɛno na yɛnoa aduane wɔ so. Enti wobɛtumi de w'aduane no asi ha. Anaasɛ wobɛtumi de asi ha. Anaasɛ wobɛtumi de asi ha. Anaa wobɛtumi de asi ha. Enti no sɛ wopɛ sɛ wosɔ saa adeɛ yi a wobɛpɛ brogya. Wei yɛfrɛ no brogya. Anaasɛ manchese. Nti wei yɛ brogya. Nti wosɔ a na wode aba ha no na wabie saa nneɛma yi mu baako. Nti wobie a na wasɔ brogya no na wode abɛn ha. Wode bɛn ha na wobɛhu sɛ egya no ɛbɛyɛ den ɛbɛsɔ na wode w'aduane no asi so. Kane no na ɛnyɛ wei na yɛnoa aduane wɔ so. Kane no na yɛnoa aduane wɔ bukyia so. Ɛnɛ nyinaa sɛ wokɔ afie bi mu a wobɛhu sɛ ɔmoda so ɛnoa aduane wɔ bukyia so. Nanso woba nkran a wontaa hu bukyia. Bukyia yɛ bibi te sɛ aboɔ mmiɛnsa. Yɛde aboɔ mmiɛnsa esi fam na wode egya ɛwurawura mfimfini na wasɔ gya no na kyerɛ sɛ wode w'aduane no asi so. Nanso sesei deɛ yɛwɔ afempino ne aduonunan mu. Nti ɛnibi aba. Nti yɛde mframagya. Oyi a wohu ne ha yi, ahoma bi wɔ akyire. Saa ahoma no epia abɔnten ɛkɔwura bibi te sɛ ankorɛ bi wɔ akyire hɔ. Na saa ankorɛ no mframagya de wom. Mframagya ɛyɛ gas ɛwɔ saa ankorɛ no mu. Sɛ mepia a mɛkyerɛ wo. Nti wokɔ hɔ no mu a saa ahoma no ɛfa akyire hɔ a na aba bɛwura saa afidie yi akyi. Nti ɛno na ɛhwɛ sɛ berɛ biara no mframagya ɛba ha no. Nti wosɔɔyɛ na kyerɛ sɛ asɔ gya no. Nanso sɛdeɛ meka no wɔ efie bi mu no ɔmode bukyia ɛna ɛnoa aduane. Sɛ woyi wei ɛne bukyia firi hɔ a wotumi nso de adeɛ a yɛfrɛ no koropɔɔto ɛnoa aduane. Koropɔɔto no ɛyɛ din a yɛnya firi Borɔfo kasa mu no yɛwɔ biribi a yɛfrɛ no coal pot. Nti coal pot yi ɛna twi kasa mu no yɛafrɛ no koropɔɔto. Sɛ yɛkɔ anim hɔ a mɛkyerɛ wo adeɛ a yɛfrɛ no koropɔɔto. Ɛno no deɛ yɛde bidie ɛda gum na wasɔ na wode anoa w'aduane. Afei yɛmmra ha na yɛnhwɛ wei. Wei ɛyɛ sekan ahodoɔ a yɛwɔ. Nti wohwɛ wei a wei yɛ sekan kɛseɛ. Wei ɛso. Wɔn sɛ wei so. Nti wei yɛ sekan. Yɛde sekan etwa nneɛma. Wobɛtumi de sekan etwitwa gyeene. Wobɛtumi de etwa atosodeɛ ahodoɔ pii. Nti wei ɛyɛ sekan. Sɛ wohwɛ sekan yi ano a ano nam paa. Wei ano nam. Nti sekan no ano nam. Ɛtɔ da nso a sɛ wode sekan no di dwuma kyɛ a
ano timi wu ano no etumi wu nti sa ano wu a na che se ano no enye nam bio nti we sekan we sekan a edi we achi nti wo hwe ya we no sa wo hwe ya we no eso pa nanso we ene di n'achi we no ense da nso te se di edi kan no na we so aba we de yedi chapa no sekan ya yedi chapa no bia no wo hwe ano a wo se ano no ayese aboa bi sen no esa ne se yedi chapa no nti se wo twa abo se ye greg mamhwe se we apaso ye wo apaso ha we efre no apaso yedi twa eniema we efre no apaso na fe ya baha we efre we benkuta ye de ka benku we utumi de ka benku utumi de ka koko utumi de ka tuzafi we efre no benkuta afa yemra ha sa wo hwe we ya we eye nkosua we efre no nkosua nti baako eye kosua na emu free mienu ekono yefre no nkosua a ye de dodo kabia no nti baako kabia no eye kosua na dodo kabia no eye nkosua yenhwede yenkan nkosua no yewo baako mienu miensa enan enum nsia nson nwɔtwe nkron edu du baako du mienu du miensa du nine du num du nsia du nson du nwɔtwe du nkron eduonu baako eduonu mienu eduonu miensa eduonu nine eduonu num eduonu nsia eduonu nson eduonu nwɔtwe eduonu nkron ene aduasa nti yewo nkosua aduasa ene wa ha afi yenhwe we eye nkyene sa obie we so a hu se we eye nkyene ye de to aduanem ema aduane eye de we ye frɛ no sokodua ye de twitwi yese eye dua sa wo wi a wo bɛwe na ano no ayemre na wo de atwi wo se etoda a wotumi de we ene bidie etwi wo se sa wo de twi wo se a ema wo se eye fita nti eniema kakra ewo ha no yenhwe ha so yewo kwantre ewo ha so hwe we a we eye kwantre tuntum nti we obetumi de asan kwan egu wadiane so ena die bio we so eye your friend say akonya we akonya afi yemra ha yesum kakra ntimi nkyerɛw fridge a ye wo ha na so metimi akyerɛw baako a esi from ha to we ye fridge we a fridge ana say esukɔtwe adaka esukɔtwe eye ice ena adaka eye box nti esukɔtwe adaka eye ice box na yedigina homa fridge afi ye pia bonse we ye ohun hai we eye wadro eye adia ye wo fufu ewo wadro mu na nka me hwɛ sɛ bia me hu kropot no ama mahwɛ nanso em sɛ ensi anim ha nanso yenkɔ na menkɔ kyerɛw ankrɛ na mframaja no wo mu no we saa ankrɛ no a mframaja wo mu no we
wei na mframagya no egum yɛde esi ekyire ha esane sɛ mframagya yɛ adeɛ bi a ɛho ahomete sɛ wode si dan mu na sɛ BBC a etumi pae a egya ebetumi ato efie no anaasɛ sɛ wogina hɔ na wo no aduane a ebetumi apae epra wo anaasɛ ebetumi kura egum enti yɛwɔ saa ankora no mmienu sɛ wohwɛ a baako nie ɛna baako nso ni enti sɛ mframagya a ɛwɔ mu no sɛ ɛsa na yɛyi efiri ha na yɛde abesi fam ha kɔpem sɛ yɛbɛkɔ na yɛsa akɔhyɛ no ma enti mframagya no ɛwɔ saa ankora yi mu sɛ meka kyerɛ wo sɛ drobɛn bi wɔ akyiri sɛ wohwɛ a saa ahoma yi ɛna ɛfa mframagya no na ɛde awura ɛdan no mu na akɔpie baabi a na yɛwɔ no na akɔpie saa egyaade hɔ no nti ɛno na wosɔ a ɛma egya no etumi sɔ ɛwɔ egyaade hɔ yo ɛne yɛmfansi ha da foforɔ no mɛsan ɛde mo aba na makyerɛkyerɛ mo nneɛma a aka no ebia mede mo bɛkɔ adwaeɛ anaasɛ piem anaasɛ asa so na makyerɛkyerɛ mo nneɛma a ɛwɔ hɔ nso meda mo nyinaa ase sɛ mohwɛ mo abae